For your mamma, Aquaba, Edible NYANSAPO, Cassam for you, so NYANSAPO, what you saw the Amam says, and by Gudon, Soldier or Bafe, Coco, see you, our Tiwi, our condense come, Komfo, Kyirah, Ukopim, our Offinso was Santimantama, one only Offinso na Akan for Hemaa, one no enna, what two ebusu condense crying, come, our Baba Betnasi, ene, ye room na yasesia, a dear Bima. Enye adeketwa kwa yewura akomu na se ye kan akom dia na che se enye adeketwa sa me so hwa abayire ena amamra ye no yefufu bi to a yama ebofra wo ho no won mo efum no se brato no bayire eto ena egu pan mu a yaye ne sa na ebofra no won mu edibi no na ya no guso a ye ka asemo akom efitete bayire ni bi ene wo ho no nkosia afi snap ena bayire won so mo wo so ntrowa won nyina e wo ho no and then Nananom Komfo Hemaa and Afia and then Manina ebi ewa Hemaa wonu nyina beka ho amenne dwumadie no aye kokuru na aye fe e marenfi se akom efri tete odmankwa ebo ade enye neye e na akom ebeba se wohwa samre opon a wone Komfo Kyirah a wono e no ye Offinso nyina wono Komfo Hemaa no wewura opon ono so eye Komfo obosoma wono nyina esom no anase wono kom no eno obrempon agya kofi wono ne yere no e na wo ba na wode beye na tu omienu e na o machi a wono aye atu no Komfo opon so no berema kokko wono so e na wadu edwanu mu a wababa bachia Komfo Kyirah oyo Offinso nyina akomfo Hemaa e ma remfi medical dia tudwana me se sisudiem se obrempon agya kofi wono ene wono bosom e na ye gro e de ma wo mo no ene ampaye bedwa e wa hadomo aka yesisudiem se akomfritete obeka ya ebra na fero okono obusia na chese eno no we aye abofem twene no eno ena sese yi ekagu no a wono mu eburum ewo hono no etini fre ne sesu mangoro eno ena wono do wono nsa ema gina tire wo so ntrowa na ba konso ayi sebi na yebum no we so eye adaban ne aye friend se adaban eno so ena wono mu brum no adaban no yedi kai aka aya chem se wo mo asebe wo mo ekom efia hodo no bi setano no wo so ena ya na ye ka ba adaban ma wo mo ema wo ni edidi asa ye kuntu sansan wo na ye hunto wa ni na ye wo so Komfo Afia Kyirah no Offinso man nyina wo Komfo Hemaa no ena ekoso no ye hu se ewraba konso na atiesi dwomu we owo akomu a enche na wawuram wadu achi yi pa wo so ade agentete na akwachi na ewo so yi nkunya kakra na Nananom supu se ampa entete ya wo ba ya wo fa mu no so oguso a wo so ane yi pa eno no se wo hwe itiri ampesempesa wodwa ni nyina ejina ho ede ema ade ba akopɛ obosom a wofa no a wo bekom no wie na akom no mu opon ho a wo se yi ni nyina ni etwa ne dansin kranye na ni nyi no ede ya pam ede to bosom no so asechere me se daachi bia no ababa yi afefefefe so no ya wodina mu ya wo gro yi so ni wa wo sabosom no ofa ni ni mu no hu ba bia na sewo na afeire bisua ni mu no ofo bi na obekom no na se wa anye saa bia ede na asechere na ne se bosom no betinye tiesi abonten na obi bia no akwa akwa no esanse woni ni apambia se de boboti ni ni mu se de bomti mu a ebra wo ko school bi emfa woni mfidodo enredodo ene enadodo ebedi ebema pass on ebema bedade oni ebi ensia enada enti akom school no wenu anom enyade a honkono sa wohwe Ghana ani wiase ni school bia utumi ene bema sia na utumi no oba sia na enso Komfo school ni de ahote ene ebuo enti no wono enye saade no ewo wono school ni enra no ekire ahote enu ti na abon se enra ene wo mode wo school atade a wono ehye de bia no wo gro tinuma yenhwe agro no kakra
Abusua monhwe asano wasa sabe de em se wowura suma na aka no na suma na aka ne bi ene ne nyansapo na ewo se nikunu wono so etisi musanse wonu nyina obere ponta eja kofi bosomo ena wono mo esomo no eno nti ena yewura opon Komfo opon wono so atiesima wo ogoro Abusua sawsha na chere sabe die wako asa konsan ho e de dofo na e de abonasene eye akomu okunini o de abonasene sa na ese ye biro ni die e biro ni bire so a waba aba chia Komfo Afia kira a wo Offinso nyina Komfo Hemaa wasa atiesi bimu a odi asa e wo for no so what a man pennyfo na wo hwe won no ese maba we mami a wate esi domi ni fie kwa animu na so hwe sa baba hwe di ekura no na hwe nanima na ahwe entoma no se de wasi afa no ene ne mpese no no kwasem ni onyi mi se ebia eye akom na so oyo Komfo ba pa sabe ye obi a sabio wawie sa ena ekom ha jano no afi na akura so kono makura Ghana ade sese de wo dentra ha yewura opon ne ba no Komfo kwakuno no wono ena bwate asi dwomu a afa na wie na akura ketwa akura ketekekekekeke oni nya mfinje num kura ena hwe akom no afa no akura we ena abetodwa se neja se ya wono no na ne nsakura no wakatum omu biemu no na se wode na de firi ena wode ba ya akomu no niam obetunya yono no enye niam aketwa ewo kono entintwene ne guso a ebo na ya Komfo na ehia ne de yede ya suma ni timi ka obi wate ase mutisi mu anso o da obesore no ababa ebi ena ekoso sisiye
enti se wo hwa wo bia badwomu a wo mo de ani die de ma Komfo Hemaa Afia Kyirah a wo Offinso no enti azan wate asibi se ora adaba twene no na Komfo bayi odi edi asano won masano edamu sonko pra ahoden ene ani bre a wo di wramu we de eye Komfo bayi ma no de ne de ni ye de Finance eno no ye se Komfo Afia Kyirah wo ye Offinso manhene said ye di kade atodwa no wodada ye se dom ni bi eba Komfo kokuno opon no Komfo opon one ne ba keto akra sukonoma koku wonu nyina ye se awie abam den eno na wono ato santena wono chiachia eba enkakra na akom ne bam saa na ewo se enipa tuma ne ba eben wo won se wo ba yi no bi kwabrani di nechi wo susu no modi na bambanka kakra saa we se wo hwa wo akom suku no mu bi na afi no waje ntete na hire na wabo na nyira fita na odi exama wo no so ete ho bi se no opon no Komfo opon no wona wo bana wo chia no se wo hwa wo bemma na ne wedie no abrante okra den watie si bi on se wo chiachia akomfo ni bi no oduru osuku ni so no no banfadensa a ntumi nsemu a ono so ama ne nsa so sei na ode ama no eno no e wo no maami we no kire ababa na odi kan ya no wosa ye chi no kire na kom enti oje ni paketo asa e ho na esa ono so eye Komfo na eliyi wo dwuma di na se Komfo opon odi bi anafa no ogusire watopa da biegu odi nkunya kakra e ho no a ogusua wonam igane mu a wo chia e ma we fi se obrempon teja na bosom eno Komfo opon bosom ni obrempon teja eno no o chia wo prensa no to mu prensa chia wo prensa wo to mu prensa pe wo mo wachi no wo ma ne nsa so saa na ode ama wo mo ansa no be chia ko saa de nsa to chire mu no fa bi ne ba de ni o me nhwe de esukonoma wo ye wow eti samres wo hwa oman Hemaa no eye Offinso nyina Komfo Hemaa no wono no na afi wono so asase sa no ho fe die buram ye pa na woni ni kunu na ate asi dwom obrempon teja abusiafo na omati asi dwom a wono mu di asa no wo mama akom no aye fe medical ka to se ebra so na woni Philippanfo ekokon no okọ Samuel nwoma na e wo hodomo okoi ekobisa Komfo da bia na obosse die mu
ebisa na akono na wiye se ne bekwa kwesi ema wotu no fo se ma wonko enti akom de efiri titi won man kwa abo ade enye ne na ebeba na bibi le firi so bete ba ida hu mu a amana mo akase a ene akosi kokko ebe dudunam hanom na obese bifo adwen de som foforo eba ya eno so na dodo na firi se eka ho na amenne ebibi man ye die nia na ye pe ho a ye hu nase enne mene mo kase wo de wani echire mu ekuro bi etese bono ye fre ba bi ten ni ade a ye won kuro bi ho no mo a wo de bibi beto ho wo bekọ mfinsia du besasan wati ababa befa sanso na anwuna mamu ebi ho no mo saa a chese wono mfa wono som eni ago na nei yen atototo ye som ase mene mo kase sa wo ba santemantem ha no na akopie mu wo Offinso a Offinso kuro no santemantem ha nyina eye kuro ba ko a na nanma Komfo ewo hoyie pa birim poti mu de tra e kase ye Ghana nyina ho na Komfo pa wono ewo pa wono di wono dwuna di a womo ya Komfo a womo yetete akomfo a wono emfa wono som eni agro obrempot eja bosom kase ne nkrofo eja opon na afie maame Afia Kyirah na so Komfo Afia Kyirah a wono eye Komfo Hemaa ewo Offinso maame ne mfie kwa animu watwam mfinsia aduoson denso se wohwe no a umfa se mfinsia no aduoson no emfa emma maame se wohwe wedi ekura no na wohwe ntirimi na me ben no wohwe ne morwe a egumpa buomu ene ade a na wotimi se maame no nananom ahwe ne so yie otwedi ampo ahwe ne so yie tinya mwanwa se won mo fan sample se wo mu begu a wo mu di kaade bi kyira so no mo de bi mu otwedi ampo nte kwa fa mo atem nkunchi asa na asase ya ene de ka ho ato aso wo mo atie si duma ha eda so a NYANSAPO kasa mfina yesa no ba dwemba ekwaso
Komfo nyina Hemaa wo Offinso Komfo Afia Kyirah na wasa wi aba betena se nti oba obekya na wonhyiraw sa pepepe na ehu se ekoso ewo ho no ehu se mayire kusia ene snapo ene ade ewo wo ne nyina eyaye de a dom ba ye no ebi ede ba ye ede be ye no aye ewo ho no hyiraw kama na wakya na ene ma na Komfo na fo mu ye pa na hwe Komfo ba we dia wa ka me ye na ya asantoa se bi wosi afam ho ne batakari ne ne bibu mu ese akon batakari a enye asantoa samhwe Komfo we nso no so ne batakari no fufuo ena afigi tuntun ena esensem we de nka ya NYANSAPO batakari no pa enu bi ena owure yi ye hu se wono nso ehye na Komfo wono nso edi asa tenjente pa ehwa yegu ne nase shiri ewo hono mu a enye asantoa mama yengu so na yenhwe amamre ne amane a ekoso a Komfo we nso de wanwe abeka se ko akomu malam a tese wo hwe ne batakari ne sini nase se twan ese wo ko mos apa koye efiada afode na wo hwe ne chene nso butu ntina na se enya asankete nti ene yema fa wonu hu sonko boni beka se different a wo hwe we nso se de wasi afa no ho na we de eye no wanwa yie pa eho mo hwe Komfo we nso ye hu se wode ayi bia ahye nanim a watwe a enye joto ye nso hu nsu ene ne bai ho no we de omu nyina ate asini mo ma ye hwe de ekoso ni
therefore someone who say you can't Komfo brafo a NYANSAPO de aye ni na ebi ni oye akomu abrafo ni bia ebi wonum no yesi wonum fa nyeme ni agro ye yen sisi an wo de ama no no sra wo ko de ebi ni hu say aba na me Afia Kyirah Offinso mining na akomfo Hemaa ona ehu se aba be hye na atade eye abasombo bia ni na e ma obe ye dimaden a gufa wobo e wa akomu Asante and Offinso I force Mosha, Yashana Tade Fufro, and Yediche, Yedi Ashanti. Akomo Brafono, and so a billion near Kano, Samoa, Vini, or Feneduna, Edia Brokla, Kumu Brafo Ba, second Shaboham, Ukran and Dosso, and Isina Sena, Ukran. Ayefo na NYANSAPO oba we na make say na fade te say ya Asanto na ya Asanto a wokon ye gi Asante mesi ho no we so na make say one day wo hwa na nka ka ko ye say bosuma ne fense kopo ai fi say efiri esirem no wo hwe na fade ya ni so anka be ka say ebia wono so na wasa ba wo hye ne bataga tententen a esi ne na ase etwan no wokonfo we so de asade wa bi mu pa asano a wobesa na hoden so ne mmemmemu no enye asemketo esia na obi enso na nisuman aba na oda efom a wo ba bai na wo wia wo ho no ebinum se no de kakra yete ye ne se ya na ebinum bosom no ya ye denchem a wo densum ti basa na won mo eda fom eno eho ensem eno no okonfo ba kunso ni na wono so aba asuman no abibem den
Afia Sami say wo hwe Komfo Afia tra Offinso nyina Komfo Hemaa wonu enti na ewa he ene wabane mu so abon se wo ma ne nsaso a wo tiatia eda doma won ba nyina ase na ese agro no aha na wie ya na eba na wie sanzo dia ne nyansapo e wo say enso ejimusi hanmo na ejam ho na enya mo se nyanka se de atwa konkron kan ye no ye kakra ta ekira ye jade amamu na ha na ye de disi ne ne kejebi na dachi bi yato so medin e de abusia pani owusu adu me mu nyina mo ne hwe e ma re bi se obe subscribe obe share na be like na de wadwen chen so e de ato ase. Adenti ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kroni mu a wase wadore sra
panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumonim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sane ya fa nyansapo Abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada ro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the confirm ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya